Video ya me yesua de afrem. Nipa bebre wo asase we so. Omo anum kasa ni, the thing it is not me. I don't care. The thing it is not me. I don't care. You don't care now. You don't care now. By the later, you be care. By the later, you be care. Deɛ ntima meka asɛm wei ɛwɔ asɛm na meka no. Nipa bebre wa asase wei a yɛte so yi so sɛ ne nua problem ɛnyɛ ne problem. Ne nua asɛm ɛmfa ne ho. Ɔkɔto sɛ bi wɔ haw mu a ɔkaa ɔno nko a enka nipa no ɔnka haw no. Nipa bebre motive ɛwɔ ɔmo adwene mu nie. Sɛ deba bia ne nua nya problem. Uma mentua adeɛ bi mfiri mmoa bi nim hɔ. Aboa bi yɛfrɛ na akyekyedeɛ. Na ɔwɔ kwayem. Na aboa akyekyedeɛ bia ne sɛ ontimi nante na atumerika. Enti deba bi akyekyedeɛ sonsɔre ne ho ɛwɔ ba bi adɔm ɛwɔ. Wo hunu akyekyedeɛ ba bi ammoa wɔ ɛma akyekyedeɛ nka ho da. Kwayem nuoma mmoa nyinaa akyekyedeɛ ne nwa ne ɔmo mpɛ ɔmo ho asɛm. Enti deba bi abade bɛho hinta ɛwɔ abrabom. Na aboa bi yɛfrɛ ne anomaa. Anomaa yɛ premani agitini because of why? Ɔnam soro mframa tinde ne kɔ ɔwɔ atabanya otimtu. Enti deba bia anomaa didi kɔ no odidi kɔ ba bia public a nipa behunu no. Na anomaa nso no na deba bia owu ntem. Anomaa deba bia ne hwehwɛ animu nti owu ntem. Na weni mmerɛ bi agya akyekyedeɛ wɔ kwayem na opie sɛ ofredi. Na ɔnante yakoduru baabi no. Wo sɛ akyekyedeɛ ntimi nante enti ne abre. Na ɔnam bra abre no na ɔkɔhyɛ dua bi ase sɛ ɔgye mfnama. Because ɔnan sɛ ɔmpɛ ne ho asɛm nti no deba bia ɔhyɛ wodin. Na wei no akyekyedeɛ hyɛ waa na ohunu sɛ bɔfoɔ ɔba. Na bɔfoɔ ba ɔba na akyekyedeɛ ne hunu wɔ kyire. Na ahu sɛ bɔfoɔ ɔba no okuratuo. Na anomaa na sɛ ɔyɛ hwehwɛ animu a ɔyɛ dede ɔde ne ho kyire nti no na ɔte dua ne soro paa. Na ɔteateam ɔyɛ dede ɔdi asa wɔ soro. Na akyekyedeɛ so ontimi nteam ɛnkasa nkɔ akyire. Na akyekyedeɛ ɔpɛ sɛ ɔboa anomaa ka kyerɛ ne sɛ bɔfoɔ ɔba angyaa nea ɔyɛ na bɔfoɔ bɛkuno. Enti ɔtoo n'ani no. Ɔtoo n'ani. Na ohunu sɛ ahoma ɛsane ɔno akyekyedeɛ ne nkyɛn na ahoma no ɔkɔ soro ɛkɔduru baabi a anomaa wɔ no. Na ɔsɛ oh me nua anoma ahoma mesrɛ ma hunu sɛ bɔfoɔ okuratuo ɔba. Akyekyedeɛ yɛ nyina yɛ nua dede na ɔyɛ no wanhwɛ yi a bɔfoɔ duru ha obeku no. Akyekyedeɛ ka asɛm wɔ ya ne ahoma bufuye. Na otutu bi ma akyekyedeɛ rough. Sɛ ne asɛm na wɔka no ɛfa meme ho. Nipa bebre wa asase wei so a Yesu ɛte sɛ ahoma su. Ɔse ɔmfa ne ho. Na akyekyedeɛ beku akyekyedeɛ a bɔfoɔ ku akyekyedeɛ a ɔfɔ no ahoma ho. Nipa bebre ne wa asase wei so a ɔndwene ne nua tebea a wɔm. Ɔndwene ne nua haw wɔm. Ofisɛ oni sɛ haw na ne nua ne wɔm no ɔnka no ɔnyɛ n'asɛm. By wunim kyina asɛm. Biara ni wa onim kyina
a yɛreba yi asɛm. Wonim nnɛ asɛm ɛne nnura asɛm bɛtumi aka baakyena. Nobody know tomorrow. Nobody know tomorrow. Nti akyekyedeɛ ka kyerɛ ahoma no de ahoma yɛɛyɛ no na akyekyedeɛ kɔɔ mu na ɔhyɛ hɔ din. Na bɔfoɔ duru hɔ no na ɔte dede na no sɛ me maakɔ wuram the whole day manya nam. Na wote yɛ di nkwasi asɛm wɔ dede tuatua ma so. Ɔma ni tuo so tirien. Na anoma da fam tim. Anoma ɔba bɛtɔ no bɔfoɔ a okita akyekyedeɛ a okita adwempa no. Okita adwempa no. Ne so na anoma wu bɛtɔɔyɛ. Ne so na anoma wu yɛ ne ɔba bɛtɔɔyɛ. Minua asase wɔ yi a yɛwɔ so no the same thing na ɛkɔ so. Wadwene a wowɔ adwene adwempa no bi bɛtumi akɔka na ɔde abɛka wo. Wo dwene sɛ media mebɔ bra ama asumasi. Saa nipa no ne bɛsɔre atia wo. Ɔduma meka sɛ wiase ma ne nyɛ sɛ we mfa me ho. Wo nua haw ma ne nyɛ haw ɛma wo. Mmerɛ a ɔbɛtɔɔ ne so no bɔfoɔ tu n'ani. Ne bɔtɔ no okita ne na yɛ ma. Hefa na ɔde saa mmoa yi egu. Ɔto ne tuo ndɛ ne sɛ anoma nko a ba ɔto yɛ ne abenya akyekyedeɛ. Ɔdwene saa no hu sɛ ahoma sɛ ne dua no so. Ɔma ne sika so tin.